Abusiafo yewo adumunti yedisua no yedeba na wie ya nesa enne saa na wotwi mu no yewo adusua etoso eduba kokote mu nyinara se ne wusua no yehwe Yesu Kristo mu ahomegye na wotwi mu no atifi asem no ose longing for more ana se rohwe pi animu kwan yetwe ho abasisia. Kwa traying at the Kessia and as original one Nankasa. See, I mean, I'm not on so Tiana someone, and also at the airport. Or say Leviticus 17:11, Eka say, Samoja Shugo, ma bonnie, for Prince to the home. So, because it's true. That as a dear children. Me Mamunina Aquaba na Fenso, Yade, and Chiasrum Conso Edema. Munyina onyankopon enhira mo sonko kwan so se de biarada yene mo yesa adisua yi London Ghana memenda akwanye for Sabbath school enafe trosemu empensempensemu kwata mu nyinara adisua no ayede pa ya bedru adisua etoso dubakon aka adisua no dumiensa na chese yede kwata no aba na wieye sene adisua so aduane awudi ekona wieye no na etayede Intina samre die mi jose nyaade abeyu ho afri yen adisua aka eyimo na otwi mu no ye hwe rohwe pi animu ekwan aboafo sonko bi ewo nchen hase omo ba beboa na yedisa adisua mu encheche mu ade abremu na ansa na medomu ade akyeremu no ma yenkutie animu mfri London Ghana memenda kwan for singing band for ho na singing man for my enyum wia na afei medo madina afei de ti anu adusua no mu.
yɛda singing band for ase enwuma omode amayen de mame mfasa kwanye ye na menna wo mo babel boa na de adusua yi mu mpensempense mu de abremu ye di media musonfo Bismarck Mensa ende onyankopon adumunti Elder Kingsford dia boama ewo menchen hase Elder Kingsford die ye na abrenia bibiara ye adusua wa se London Ghana me da kwanjefo Elder ba kono no Eda ye mo akwaba ja eda sese enenso to nsafra watimi aba me botra na me ba sister Agnes Tete na eti mfimfin no owura yire Tete de biarada eni sister age na ye sa adisien enenso sister age e di odo abebo odo mu sister age ye mo akwaba great na fe me botra na me ba manimu a yenua peni kwadwe eboa so ofri elephant nkase ya sorry ba kwa no ho ana de biara oba me di sa adisien e de bro openi kwadwe eboa ye mo akwaba yeah great da sisemu nyina ye to nsafrɛ mu no mo aba onyankopon enhira mo abusiafo babia wo biara no katewani na me ma Elder Kingsford omo mpa yentu adisien nhyɛ oba ade nsa yo ye mo mpa ye na japa defo japa wa yem ye odo no hu brodo so e wo maso enanso biem waton safre yen osi yemra na asio na onkyerɛkyerɛ oma ya kwankyerɛ a ya setra ye tena wo wiase mu besiesie yen ama nkwagyeda ye da wase papa woni awa ya amayen na akoso ye mayen samra ye hie japa eni nyansa eni tumi tiwa na amho nkonkron so okyerɛkyerɛfo no na afi o metena na dwam o mekyerɛkyerɛ wasemi yɛnte ase yɛmfanto akomapa ne adwenpam nensiesie na oba yɛne adɔfo a yɛsua enwuma adesua nyinara yasafo ma yɛabusua yɛadɔfo yɛ online viewers yɛnyina timi anya kyɛfa wɔ ahini no woni yɛ kondo woni yɛ srɛ wɔdɔba Yesu Kristo dimo amen wait yen share yen addition no cause last week ye share homeda no ahmeje Sabbath rest no cause say addition na ye kama a previous week and I say a week before that no ye share another Sabbath lesson na echeso nyankopon sheda no bo homeda no na ofre onipa to nsafre onipa se ye menya emusua no just last week ye share ehu sene yen so yen hwe homeda no yen observe sene entimi ye anigeda ne ema afofra ye ne omote nyina so nya sa experience ne se homeda no eye anige eda na otwi mu no so ye share longing for more so rehwe animu ekwan so wo sha yen ka bosam no eye 1 Corinthians chapter 10 verse 6 say na all kano ewo hono o say na wo de yenum ayen hweso amayen na yen kon anno mone sane won kon do ye no amen so wo hwe adusua ye ba besua ya o hwe bibi se nhweso de bro ni beka se model wako museum bi da obekwa na yese ebia konfano chistu no ya ye no nhweso de na ewo museum ho enti ye mbofra na se de culture center obekwa ko hu akonwa kitua bi ese no na konfano che command ye na original na nkasa wo ho in fact ewiase ko museum ahodo bebre a uhusa eniema no trostem nso nhweso bebre e wo trostem a sometimes ye trostem na se a ye kire asetra ye nkire ase ma na nyese we ni ye nhweso de na emum elidi ya kwakọ kire yen adekese a anas original one na nkasa na otwi mu no ye behwe Hebrew ngoma no se ne obeboa ye ma nhwesodie bi yatimi ababa mu na afi yatimi anya emu enti ase na yakoye nimu enti no na otwi adisuan ye adisuan bi a ehu hia pa ye ti se wo trosem anase se wo seba school a woni ye mfa na afi bi trosem no ye kan na wonso wakan na afi yatimi ehun adisuan epese yesuan free mu hase ye ni kan sha ase enfree ase oka asem bi wo 1 Corinthians chapter 10
verse 1 to 6. Mama sister age akan na fe mama elder Kingsford akasa ho ama 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 6. Sister age so aykrada. That's it. Korinto fo ngoma edin kan tie du tichemu ba akoko pemensia. Anuanom mempesa medisi emu se yen ajanum nyina hyede mununkum no ase. Na won nyina fa epono mu. Na obo won nyina esutu Moses so. Mununkum ne epono mu. Na won nyina di honam fam aduan kro. Na won nyina no honhom fam anone kro. Na wonum firi honhom fam butan a edi won akiri no mu. Na obutan no ni Kristo. Na so won mu fa kase no ara anso Onyankopɔn ani. Na wodwere won sre no so. Na wodi yenum ayenhweso amayen. Na yen kon anno bone se de won kon do yen. Amen. Amen. But I say sister Gisene what kind of no edi ama eda yen show sasem ya portro de kuma Korontofo yi na asem poben ene pese okachire Korontofo. Yo me da say. Em say ye board ya kan ni nyina tofa na ya ka no asem tiawa na ye kokobo. Ena Paul odibo Corinth asafo no koko said ye be ya gidi a wo mu no omo amfrechi na omo anyera. Se ye beti ase pa yi a se ye hwe 1 Corinthians chapter 9 verse 27 no a Paul obewie that chapter no enim se o choro no ye nchiche mu sa na o kan bibi o mema menu aba na aka no twi no mu aman na e de afro 1 Corinthians 9:27 ho na fe yate de Paul o kan wo ha no asie yi 27 9:27 brofun Misha mini pedua hunya na medinu na meweka asem machre binum me arama anya dia emfra Paul bokoko se me ka onyame asem no se de medi asem no ni se de be ya ma anya dia emfra ana wo beto aso no edu ho no wo kire agidifo no se muntwa mu ani hwe de mu agyanom anamo Onyankopɔn nam so efa wo mfiri Misraim ede wo mu twa apokoko ede wo mu kɔ sren so na ode wo mu kɔ bɔhya asase no so nanso anamo anu mu tuo no bebre ankoduru ho homegye a na Onyankopɔn pese ne ma enya homegye ewo the promised land na se bɔhya asase no dodo no antimi ankoduru generation ewi etoy a manko duru sa bɔhya asase no ne ba ne sen na Paul o kire anamontu a Onyankopɔn de wo mo fa so adisua no a Yesu ano said o kan no o say symbols enhyesode na o de to ho enhyesode no na afi o de kire mo enhyesode no de point to the reality okay o say Onyankopɔn nam Mose no odi o mo so no eyi o mo free museum under the cloud o de murunkum edi o mo anim e de o mo twa opokoko no na o kire asubo ho asem Yankopɔn bo mo asu efa asa na mo no so ehye ewo Moses mu yese Moses ne ebo asubu no ehye no na Moses was the leader no ni omo akandifo na ha no o kire yen se yen so anase current asafo no ya boya asu ewo Kristo Yesu mu ana okoso bi mo se Onyankopɔn ma omhumhum aduane ede na si wo esre no so omo Yankopɔn efidi with manna and quails. In the Bible, no be what we read there. Say, and they ate the spiritual meat. All right. So there na watch say Kristo Yesu. Ene da akwa abodo no the living bread. And I say and I say na o ma omunum nsuo. Yenim so mudru esra ne so. Nyankopon ma omunsuo. Nsuo na firi ni ne bai. Obutan no mu. The rock. Who was the rock? Rock no ne Kristo Yesu. Na Paul oduru enum ho no wo se ho no wo kire se
nanso nipa ne bebre no anso nyame ani ɛhɔ na wɔm de ɔhwere wɔm kra de onyankopɔn ɛyɛ ma wɔm nyinaa no awie no wɔm antimi anya nkwagye ɔhome no a yɛka ho asɛm no nti ha Paul ɛbɔ yɛn kokɔ sɛ saa no mu nyinaa yɛ ɛnhyɛsodeɛ ɛma mene wo sɛ nemre mi so yɛn so de onyame aya ma yɛn na kyerɛkyerɛ ne nsɛm a ɔde ma yɛn ne nsɛm nimdi a yɛhunu no si yɛn ni nam no so yɛn tie na asɛm a ɛno so ɛde yɛkɔ hen ɔsɛ yiem because no ɔka gidie ɛne sitie ho asɛm all right because gidie a onyankopɔn ɛnam na kwa so de ɔmu firi nkoasom no ɔmu anya sitie nti ɔmu anko wie wɔ ɔsɛ bɔhyɛ asase no so great ɛno na ɔka ho asɛm akyerɛ yo medase pa ɛda wato bo wayɛ ade pa wababa mu kamama yo sister age kete ni sɛ adetwa amanya wɔ ha ne sɛ ɔmo yɛ bibia bi ya mabɛyɛ zie ni yabɔ mesu mesɔre a metu nnwomete a meyɛ Sabbath school mekɔba sistema anya ne so nyame ne anhwɛ me nyame mu home na awieye ne so anhwɛ me ho bɛkyerɛ nti ma yɛmfa adi ho ho yɛ ho ba yɛnyɛ sistema nyame great medase pa yɛnto aso na afei yɛnhwɛ ɔmo amane ne afɔrebɔ ahodoɔ na ɛyɛ sister gememo akan Leviticus Mose ahoma na ɛtɔso miɛnsa no ɛkyerɛ yɛ 9 mu aduasa mienu ɛkɔpem aduasa enum no yɛnhwɛ ansɛm yɛ wɔ hɔ no na mewie mama wakasa ho patro mi nti Awurade asɛm na sɛ ɔde adwama bɛyɛ ayɛyɛdeɛ ba bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ a ɔmfa ɔbɛdeɛ a ɔdi mmumra na ɔmfa ne nsa nto bɔne ho afɔdeɛ no atifi na wɔn kunu nyɛ bɔne ho afɔdeɛ deɛ wɔkum ɔhyɛ afɔdeɛ hɔ na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsa tea nka bɔne ho afɔdeɛ no mmogya no bi nkeka ɔhyɛ afɔrebɔkyia no mmɛn ho na ɔnhwie mmogya no nyinaa ngu afɔrebɔkyia no ase patro kosi 35 na oyi ne sradeɛ nyinaa sɛdeɛ oyi asomdue afɔdeɛ adwama ho sradeɛ no na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebɔkyia so sɛdeɛ Awurade gya afɔrebɔ tie no sɛdeɛ Awurade gya afɔrebɔ tie no na ɔsɔfoɔ no mpata ema no ne bɔne a wayɛ no ho na wɔde bɛkyɛ no amen great and sister Akio sɛnea wakan adeɛ o sɛnea na meka no ɛdeɛn na sa amane ne afɔrebɔ ahodoɔ yi na egyina hɔ ma den yɛbɛkyerɛ aseɛ sɛ ɛnɛ yɛn so ya yɛn ni tempo a yɛbɛkɔ akɔtwa saa nneɛma wei wɔ so no yɛn so ɛte yɛn sɛn ɛwɔ ha se nua besame da si question answer ne bɛhyɛ ase nim sɛ ɔman bi wɔ hɔ bi wɔn kɔkyɛ ahapɔ sometimes obi bi te sɛ bank holiday ɔmo nim de ntia mo yɛ saa ɔman bi a de amammerɛ bi bɛsi hɔ no nim ne ntia saa amane ne nneɛma na Israelfoɔ yɛ no na ɔde gyina hɔ ma Yesu Kristo wo ɔbɛba bɛwu de agye yɛn kwa na Leviticus 17:11 ɛka sɛ mogya hwie gu ama bɔne fafiri nso di hɔ enti saa bra na Yesu nyame wu wasɛnua so de no obi ayɛ bɔne a yɛwɔ ne na nipa ba ko yɛ bɔne ɔde ba ɔsɔfo ne ɔyɛ bɔne ɔde ba man mu ni nyinaa na ɔmo wɔ different obi ade ba na ne gyina hɔ nyinaa ne sɛ nipa no de ne nsa egu aboa no so aka mini bɔne akyerɛ no na aboa no mom aba yɛ bɔne na nipa no so ɛho atɔ no Yesu Kristo na waba yɛ sin for us na abɛyɛ ayɛ benya empata enti emogya hwiegu ɔhye sradeɛ ne bibia ne kyerɛ sɛ Yesu Kristo waba aba bɛwu wɔ asɛnnua no so ɛde agye me ne wo to sɛ ɛbɛgye yɛn kwa agye sɛ yɛka na yɛgyae mu na yɛde akyerɛ no na ɔno so wapata ɛwɔ kunkum bia hɔ no ɛde ama yɛn na Onyankopɔn de akyɛ yɛn nti ɔyɛ wɔ asase so sɛ ne yɛbɛhu sɛ ne mu die tie yɛkum aboa yɛ piti mogya no ɛnyɛ ade a yɛ ahomeka ɛnso sɛ na ɛkyerɛ sɛ bɔne ɛmu yɛ du ɛyɛ sɛ obi wu ansa na bɔne fafiri aba na aboa no ɔse a lamb without blemish de ankekanya bia ni ne ho si epo obi ankekanya ni ne ho ye nipa wa asase so betimi agye me no nkwa na je say Yesu Kristo nkwa because obi ani ho a onye bone da je say no na obeye nipa enso anya bone da nti dia na engina ho ma no eno no yo me da say am say ada Kingsford person de kakra am say ye nua ba no kenkan akenkan no
my kama so okay etire aduasa miensa no Leviticus 4:33 yeah ke what am you free nso o ka se osofo no e de nsa to aboa no ti no aboa no e de aba for sin offering yen hwe ye can symbols and reality yen so ye ko Kristo o se ye kan ye bo na e kire no a o de inform so o che yen so oba aduasa 9 no 34 no a enu aba kan osofo no fa moja no na odi nisabom na odi apete altar no so na de aka no odi egu aforibucha no so ase na sa no be sa aboa no yekunu Kristo Yesu di na ye no ye boni nti owu asenua no so nti we have to acknowledge that Christ died on the cross. Yeah. He died for our sins. So Boniface cha ye kan ho asem se manyi ani se Kristo owui ema edejembonia. There's no way metime anya Boniface because I don't acknowledge his death. Yes. And I was say osofo no odi moja no petia eno so kire Kristo ni moja obehwie gu ye edeje mi no mienu ye nkwa. Na ukọ 35 ho no a aduasanum no wo se osofo no efa sadia ewo enam num no no eden o de ye sacrifice anaso o hye no e wa aforibuchi anase eho so kire yen se e wo se ye de enipadua nyina ema Kristo Yesu. We have to surrender our lives because aboa no edim se e wo fie tete no kura o ma mesoma o se koto nambra na koto nantwi namba na enam wi a obaka jo se no anye sadia anga ho se ma enam no nye de but ha osofo no kum aboa no a wo se oyi sadia ni nyina no wo hye no aha so e kire yan Kristo Yesu se ye de ye nipadua nyina ye de ye ho ma no na afi nkwaje no so ayeden aye ye dia na de etwa to enum no osofo no na gina ho eye atonement mpata je edema nipa no awaye boni yenso ye boni a wa ho ne yeko Kristo Yesu no obe atone for our sins nti we no kire se enhyeso dia na tete no onyankopon nam na akwan so ma ne ma Mose mre so omo ye nyina na point towards Christ Jesus kire Kristo Yesu no so anamo so ane yeso nemre ye nam Kristo a kire de ye nye anamontu a yeso ye mfa so se de tetefo no efa so nkire se ye konkumu aboa na mo Kristo abewu e de age yen nti wo se sa acknowledgement no ye gitum se Kristo awu wasenua no so amayen me boni nti no obewu ni moja na apatame na afa bi mfa me ho nam dua ema no na Kristo emeye apataje ema me yo meda ase sister gene elder sene moaye na amaye no yenhwe yenkoyanim ne yenhwe ohome nhweso no nso se ni esitie mema sister ge akan Hebrew fongoma na echiye 9 imu baako ekopem enum no na afema ba openi kwadwo ebo aso yenhwe asama ewo ehonomo Hebrew 14:9 tichemu baako kopem enum pamtem miente radiase enti muma yensuro na enam se oja ne home mu ko boshe enti mumu biara anye se waka echi na waka asempa no akire yense won ara na so wanya asem no a wotie no ho mfaso efi se eni gidie eni afra won a wotie yenumu na yen a yaji adie no ko home no mu se de oka ase me ka mentam mabufo mu se orin hyere me home mu nanso ofiri wiase ahyase awie enyuma no dada na baabi waka eda etosonson no ho asem se na onyankopon home eda etosonson no firi ne nyuma nyinaa mu na ehanom waka bio se wanhyene me home mu amen openi kojebo talking cancel we yebechra asese yo say otwrofo na hyase na okabi se munsuro so bi kasa word na suru na chese bibi di akiri ana se bibi esi editi na oma usa asem se suru say wahu bi painti esi ahu bi painti enti se obi kasa suru a na de edi akiri no ade a ehu
mfunsuo bi obi aye aw say ade we asomesi ye say na ko wie ni ti suro say obeye sa ade ni bi na o kanyankopon a wakopaw de grofo a wama wo bo hye say ode wo ko Kena sa na awreho sempa e wo bu di say o say esan say didie eni afra e wo bu say wo bu ti ofre no wo bu di ofre na chi na didie a enti wo eni afra enti no wo bu duduo na so nyame edi wo ma kutu ti otwerofo no o sha ase no se mu nsuro esan say obi a ye bi pei eni ye hu nsusanso e bae na o kano na di nyina ye ohubi a wafre ye wiye bremu a ode ye ko osuru Kena nyame afre ye obi da bia ye behume but ye mo hubi bi ese ye ko hyemu sa eye osuru de ye wasase so nyina obi da ye di nyinara etwa se ye ko hubi prekupe o nyankopa hidi no na saa de esi wo Israel for pens no ye ka se type and anti-type isa the same thing that the AC. All right. We knew about the cancer. We say, yet, yeah, sorry, ye be a ye be. And so, a be a biano, ye be wa, and she a be bujam. Now, Sadia marketing, kitty be a yellow. Ya, she ye pay. As I said, semi yet, you know, yeah, no who anamo ye too. A yadi who pay, GD a yadabo too. Eti ensem na nyame ka kire no eje ho na mo kura de ye de ye tu eti ye hwe ye wo ya na mo tuo bi a ye tu ebra nyankopon afre eti eyade a ehu payi so obi ka say slow na asebe di ekire no ehu esan say se me no na na me ka so uduru ha mi duru ha me tofom me hu sa abra bi da ho eti udi oduru ha jambo udi oduru na mo so wasan akotie teso o yi nipa be sa eti osi ni esi ni nyina ye hweso de aye den aba bidu bi edu say ye hu say obi aye bida ya brofoka say the first food is not the food but the second food is a food ade obi aye a ehu susanso obode aba na wo so koya ade kro na ade ya ka kiro say asomesi aye na say de eku wie do Jesse, that is only your best opportunity. Say, bet my escape is a dear no. Yeah. But did you let you know? Acquire Ankra. Acquire Ankra. And you could to us was who drew Naiwa or say the dear Akaba Yankopo day. Yabe mine. So, and ande, yet to Tuna Secra. Yeah. Yo, but that's a sister again. Say, Tidia, some and person become Bicaka, say, Hebrews 11:6 na say na say gidie nima obi ntumi nso ani na say de oba onyankopon nkyɛn ne say ogidie say ho na wɔyɛ ho na ahwehwɛ na ekira kwan ne katuafo say osi Abraham gidie na obu ni bim isa say gidie nimu a bibia ni ho ebetimi dia aya ebeso nyame ani ndo onyankopon boy sometimes e bomba say ade ama ye mponti nyame beti ana enti ne ye ba ye ko banyina say gidie nimu a enti so to nyame hu yamabo ne nya ne mugidie enti anya sitie ade ama no yo medase yento aso na fe yenhwe kokobonsem bi ewo Hebrew fo nwoma na echi na yimu na kopem enso na fe Psalm 95:8-11 on so kokobonsem bi ewo hono say sister ge why krado a yenhwe sa kokobonsem yi ewo hase na yenhu adusien betimi asua afuru hu Hebrew 4 etie na nchichemu na kopem enso no se na baabi okan da etosonso no ho asem se na onyankopon home da etosonso no firi ni nwuma nyina mu na ahanum okan bio se wanhye ne mehumi mu enti se akase ebinum bekomu na asodin ti won a oka won asempa no kane no ankomunti ohye da bibio nam David so kan se enne etres ano oka se de yabodin dada no se enne se motimeni a mumprimu akoma amen amen so Psalm 95 and so 8-11 and so and also asembi ewo hono
Munyamo akoma dindin se mariba se masa dano estresso ho bra moja num jiji mano na woso mi hweye no nanso nanso na wanya menyuma enhuniye mfie aduanan na awonto to aso ni hye mi ehi na me ka se oman a wafum akomamu ne won na won de wenhunu makwan na ema me kan mebufuo mu ntam se owi nduru me humi mu amen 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 yo eda yenhwe sakin kansim wo se motemeni ama mo prima koma na ohwe de sister gi akan ni sisi ya eda edien kokobonsam na ewo ha na die ne bitimi asu afrum edai Msa Paul asem ya o kan asem a ehu yi na ekoma ye inchirema yi pa ko se de ya kano wahwe Israel for omona muntu omutu ye yeah odo Onyankopon de do nsenkyerene ahodo a Onyankopon ye wo mo akwan mu ode obu free Misraim ade wo mokọ bosha asase so question is adena said the kind I can cancel ipa dodo no a antimi ankoduru ho enam asodin na ha no na Paul ne nkasa yem no say ye kan twere sa twere ya e bebusa say Onyankopon o say God has sworn wa kantam Onyankopon tam ne homeda ne creation there ka ene no en ewo twaka bi ene no wo twaka pa if you say eye homeda na ode ma on say omuni homeda no munya ahoje ewo no mu sa ene nemrem so wama ye say yenso yenko Kristo mu ni enya ahoje symbol no a wo ka ho asem ise so de nanso yetie na asem no wama ye na asem no emre bebre ode ma Israel fo no omo antie ti dodo na ankoduru bosha asase so Onyankopon anya wo ma asaba mu na emom onam David so esa ye say obesa atwe wo ma adwen asi humi a wo se onya ewo Onyankopon mu na ho no na Psalm 95 no aye kan ye no wo ka se wo mo antie wo se enso no wo se oye nyame na ye ni nwan se ye tie ni a ye tie ni a so Onyankopon kasa kire da bia ewo ne twresem se Yesu nyina o kasa kire na so ye tie ho no na wo sa aka se ya ma yakoma anye din a umse mra Onyankopon so ma Pharaoh Moses so onko Pharaoh no ode na nyame asema no se Pharaoh hardened his heart yes and so Onyankopon ma na akoma e premier because ensemo a na Onyankopon ka kire ni nyina na ontie yes ana Nyankopon nam David so ka kire Israel man se mo amprem akoma se de mo ajanom eye tete no omo so Nyankopon ehweye yehwe Meriba omni Mose ehinhame yehwe Masa the same omo so Nyankopon hwe omsi osukom de ye nya aduani ni nanso na nyame aye nsankyerani bebre omo antie Nyankopon asem bambo a na Nyankopon peso ode ema om no ena mo aso odin ene se mo prim omo akoma ninti no omo antimi anwura saa boshe asase no enya rest eno na Paul so ka kire ense Hebrew for no e de mayen se Onyankopon so asa de edabi asi ho se ene da yi a ye kasai ene da yi a saa adisuan ya Yesu ye nyina ye te no ye wo decision be to be made yes I was on binu mienu yetimi prim ya kubam ne ye ka se onyame asam no a wo ka kire no mitie na afa manya home e wo no mu na se ye nya ho ya ntie di a ani Onyankopon so obey den ne boshe no a na se apam no a wa ye so obey yi afiri ho no ye nya nkwaje wo Kristo Yesu enumu asem eno woka because ye hwe enwoche no a wo se make an bro for if Joshua has given them rest, then would he not afterwards have spoken of another day? Se hwemu a Moses free one Joshua ne e be take over. So do omoko
na ka womunya ahomia ada na nyankopon esa aka se da foforo bi onam David so abeka se da foforo bi wo sa enam se omo ya asodin no mo anti ti saa so na onam na ko Paul so diama Hebrew fo no ama yenso ato ye se samiri ne dai onyankopon asiesie no se ye mra ne nchen sa se bie yakoma mu ne ye tena asem no a ye benya ohome no e Kristo Yesu yo me da se pa ye openi kwadwe yeah kakra bi na be pese bi de ka ho yeah o se Hebrew for goma no eye o study goma na kasa isefa o ti se eye goma ya tra kuma nkrofo bi a wo budi Nyankopon dada nkrofo wo budi Nyankopon dada enti eye nkaye na o kaye enti sa kuma no ekoma ye a ye frɛ ye ho a Kristofo esan se ye dimdie si enti se obi a wati bibi esi anaso odi bibi esi na se o ye asode koronara o se ha no ka akuma prim ya ka so obi e prim na akuma ya uhu na dia ehu bebre but nyame mu akuma prim ya de kitu abi o ya de kitikiti bia esese ga o ya obu e guso yes ya ka so obi e prim ye fi se je nipa no ni bu afu no de bi nyamesumu ya de kitikiti bia se utimu sisa wakwa bi kakra bi enti bi ehu de sa ade bia ehu na bom adabo kitikiti bia yetu a emfata se nipa yetu enti no ba e won se ede se yetene ne a be pri akoma sa bidasa yo me da se yen sorry edition no se yen fansha yen fan sorry so yen hwe Galati fo ngoma na chemiensa aduenu nsia kopem aduenu nkron no Galatians 3:26-29 se age wa bia eno so asem bi wo ho no yen hwe ne mba ba mu ansa na asore so Galatia 14:9 tichemu aduenu nsia kopem aduenu nkron yes okay bam chomi ntiro desa na mo nyina nam gidie so ye Onyankopon ma Kristo Yesu mu efise mo mududu a wobo mo esuko Kristo mu no mo ahye Kristo yudani ana helani ni ho akoa ana odihye ni ho obarima ana oba ni ho bio efise mo nyina ye baako Kristo Yesu mu na se mo ye Kristo dia enie na mo ye Abraham asefo na munam boshe no so ye adidifo amen amen yo sister age sa semwe no ye beba musen woni ye Galatians for ni say o start kan ya ho no on say na o kire senia Jufo no omo ju on say omo ye chen gentile no enti edu baby ko no ebi mu na wo si o na Jufo ni bi ni ho no ni omo didi ko ba afede o se Jufo ni bi ba na o twi no enti o kan nanim enti na we oba kire ye say ewiase mu no Onyankopon after obewu ye no satama na onyamati se na elder start yo ka say Joshua ntimi ama omo ohome no na ohome aba ne de ba ma ye nyina enye Jufo biem abama ewiasefo nyina on se obana na okopa ya samani ba Yesu si nipa benti na me bae na enyamo na o ka se o nipa ba mpo didi wia asia na kama ni tubisisa na Yesu pese ochoma ehu se nipa wiase nyina ye baako ye na free Adam ase ye na mpo etimi ka se na ya Adam nana enti aha no etu ye fu se yanya ya be hu se ye Israel mu Israel we obia eye Onyankopon ba enyiyimu nim se o ye obroni o bibini o se o ko Ghana se o ya santini o se o ya anwani o ye hwan ye na ye nipa baako Yesu aba bewu agi ye nyina enti ni kwa se mpapemu ene sa nyama no etumi ba ye mu ye ba Yesu ma ye na ye nipa baako enti Madam wase se ye disia no ase na ye de betwere abusiafo emse maboafo na abom humodin pa acheche nyema bebre mu ewo hasemin se babia onso obiara no onso wafa sa disia yi mu aba na ina ebepie na fede akwakobobra da se nne no eye disia bia de pa ye sakote mu nyina no so opese oyi hu free disia bi mu a enye next week de no
that's the next week deɛ no yɛba abɛhwɛ odiifoɔ a onnim anaasɛ onni ahotɔ broni bɛka sɛ the restless prophets prophet bi a sɛ mu nyinaa mo bɛkaeɛ a Nyankopɔn suma no sɛ ɔnkɔ baabi na ɔno nso fa baabi na akyire ɔkɔ baabi na afei yɛkɔ kasa na ɔmonya adwensakyera na ne bu asafu Nyankopɔn sɛ nkurɔfoɔ no anya adwensakyera mehu prophet bi a wɔyɛ confused saa da dasɛndɛ yɛbɛhwɛ no ho asɛmpa nti sɛ woayɛ w'adwen sɛ wo ne yɛnyɛ saa adesua yɛ ɛnyɛ next week deɛ na Onyankopɔn ɛnhyira mo yɛnkata yɛneɛ na mema Elder Kingsford nhyira so ɛma yɛ asomdwe hene yɛni agye papaapa wɔn nsɛm a wonam adesua yi so de ama yɛn ayɛyie aseda ntontom ka odin wode wadesua yi ama yɛn wakyerɛkyerɛ yɛn mu yɛsrɛ wo ma honhom no mɛka yɛn ho biem ɔma yɛn ahoɔden ne tumi na afei nsɛm a yɛatie yɛ sɛ yɛte ne sɛ anansesɛm bi na mmom yɛate agu akoma pa so adwempam na afei asiesie ne yɛyɛ sitie de ama wasɛm ɛfiri sɛ yɛwɔ asɛm no na bɛteretere yɛn wasɛm no na bɛkyerɛkyerɛ yɛn anamo a yɛntuo ɛfiri sɛ wo sɛ wasɛm no ne ɛyɛ kanea ɛwɔ yɛn ase ma wasɛm yi nka yɛn ho na wɔtwe mu nyinara ma wasɛm yi nka yɛn ho ne da yi ma wasɛm yi nka yɛn ho yɛnna aka wɔ wiase nyinaa nsiesie yɛn ɛfiri sɛ yɛkɔn dɔ paa sɛ yɛn nyinaa ne yɛtiefoɔ yɛne yɛadɔfo yɛabusua yɛasafoma ɛne yɛmpo wɔn a wɔyɛ asafoma a wɔn so ɛne yɛsua adesua nyinara yɛbɛnya kyɛfa ɛwɔ aheni no ɛfiri sɛ saa na wɔka kyerɛ yɛ wɔ sɛ yɛnya home ɛwɔ mu saa home no a ɛwɔ Kristo mu no ɛde yɛkɔ ɔsoro ahemman no mu nti ma yɛnsa nka wadom wahummɔborɔ wayɛmyɛ ɛnɛ ɛne daa nyinaa wadom so nti amen.